Nti Gɔde, fɛsɛ na mokɔ nhyiamu no, nti mokɔhyia a na moto nnwom sɛe? Wo ne other tribes no, na mokɔhyia na moto nnwom sɛe? Ah, hɛ ɛno ne mmoa de o. Yɛ anansɛ yɛ ɛbonofoɔ asɛ ɔma asɔ asi Asantefoɔ sɛ ɔmo di atɛm ne yɛ nyinaa yɛ baako o. Saa. Yɛkɔ a, wobɛma sɛ bi a Kumase churches no na ɔma asom Yehowa yeyiwa yɛ a wode na yɛ kamfo, wode na yɛ kamfo, ale hallelujah. Oh, yɛyɛ saa ne yɛne bonofoɔ no nyinaa berɛ kum sunwan ayifo ne ne ɔmo nyinaa di asa. Nti ɛba saa nso, ɔsɔn sɛ ɛba saa, yɛto no sɛ asɔre wei, asɔre wei. Nti ɛba saa, bonofoɔ no nso so mu a, aa, ne kyerɛ sɛ hɔ ayɛ dɛ. Kai. Bɔn sɛ yona Nyame asoma bɛbɛ si bɛnkɔ. Ɔmo deɛ no. Yona Nyame asoma bɛbɛ si bɛnkɔ.